Sɛ yɛn system no a yɛwura no wɔ Ghana no, ɛyɛ sɛ yɛbɔ mmɔden ara na yɛsesam kakra. Monopoly ɛha adwene paa. WAEC ayɛ the only sole agency a wɔn conduct exams. Ɛno nti, da bi a meka sɛ questions no ɛmfiri teacherfoɔ hɔ o. It's a body a wɔn set questions no a obiara nim. Nti ɛleaki a na ɛfiri hefa? Baabi na ɛba. WAEC foɔ no hɔ na ɛba. Nti akyerɛkyerɛfoɔ no deɛ, ɛkwan baako pɛ na wɔbɛtumi afa so aboa nkwadaa no sɛ bi a wɔrewie a wɔbɛma no awia anaasɛ question no ba a na wagye na ɔkɔ so bi wɔ abɔnten de abɛn sɛ gye na kɔpe. Na mmom sɛ bi a wɔka sɛ questions no nie nti gye na kɔ sɔhwɛ deɛ, wonnya bi. Ɛfiri WAEC na ɛba a wɔnnim ho hwee. Enti yɛreka akyerɛkyerɛfoɔ asɛm nso na yɛn nso yɛreka bi akyerɛ ɛyɛ WAEC foɔ no a wɔn nso ɛsete wɔn questions no. They need to be very vigilant. Ɛna afei in terms of their security, ɛsɛ wɔn tighten no. Mate sɛ national bureau foɔ so ɛde wɔn ho gye mu ahwɛ sɛ biribi abɛkɔ tɔɔten because sɛ questions bɛ leak a, yɛwɔ leakage of questions. Ha sɛ questions leak a, ɛmfiri baabi asɛ yɛn fa WAEC. Eti mi deɛ, sɛ mi te hɔ na questions ba ba bi bɛsɛ bɛhwɛ bi adan mi hwɛ bi ye kò mbɛsɛ mi twa. Ɛno ti yɛn fɛn firi hɔ ɛnfiri ɛmra ɛbɛsi classroom. Afei du classroom wie a, ne yɛhwɛ sɛ kyafo no mo hwɛ wɔn so no so bɛyɛ dɛ wɔn bɛtɔ wɔn no ma yɛ adwuma pɛpɛɛpɛ na aboa ma yɛ education yɛ dɛ akɔ so. To add up to the Reverend kan yi, education directors no nso so, because minim sɛ exam ne ba a, yɛ package ne yɛde ba, but ebeduru baabi ansa na ɔmo disseminate. Nti sɛdeɛ wɔka no, yɛde firi hɔ a, yɛmfa mmɛsi wɔn nso so at the regional level, at the district or the municipal level no, anaasɛ sɛdeɛ mo ayɛ demarcations no. Yɛ ɔmo wɔ depot a ɔmo de kɔ ɛ o sɛ obi a ne nyɔnko ni. Emom. Eti ɔmo de fi WAEC ba. WAEC is a private institution a ɔmo organize saa examination no. Eti ɔde bɛba ɛyɛ director a ne sɛ ɛleak a, ahwɛ de bɛ yɛde bɛhyɛ hwan director. In most cases no, ɔmo de kɔ police station na ɔmo agaade te sɛ de kɛbɛyɛ elections a yɛsɛ kɔda ballot santaase papers no. Ne yɛsɛ abɛda nkaareɛ ne yɛ monitor ɛyɛ ballot papers no. Nti ɔmo de bɛ ɛba depot hɔ no a, adeɛ bɛkye a na ɔmo yɛ distributions no. Nti mihunu yɛ sɛ baabi a efiri ba ana baabi a ɛkɔ no, wɔsi yɛhwɛ wɔn a wɔde firi ɛyɛ main source no ɛba depot hɔ no, ebi kura kwan kura otumi te bɔtɔ da no eyi baako twa ne ɔda sɛn de ɛyɛ kyɛ bi kyikyɛ ni bi a Ɛwɔ ɔno baabi. Akɔ ɛyɛ ɛyɛ Agreement. Agreement na ama question ɛde bɛyi Appeal. Ɛleak. Obi also a they are the kingpin of the whole thing. They are inside. Ebi onu sɛ question one, two, yɛ wɔ set bɛyɛ sɛ ɛwɔ four. WAEC hɔ. Yes, be a set one, set two, set three, set four. Any of them can be used on the day. Eti mi fɛ wa mi si mi nua, question one, two, three set na e bɛ use this year. Eti gye na ɔde akyerɛ ne koraa. Ekɔ ne sɛ wɔde ato ɔde sɛ wawie. Eti ne nyinaa nyinaa akyerɛkyerɛfoɔ no nko ara so. Even WAEC foɔ no a wɔn tete questions no, ɛmonitor, ɛtrace, ɛtrack ne nyinaa nso should be what should be caution. Wow, Reverend, wawie? That's it. Ɛne bebree. Menua. Abbas Jerry. Mepɛ wo se ɔna wei ɔna ne okum kɔm contest. Ɛne Derek, ɔmo yɛ Derek. mpanin mmiɛnsa, mpanimfoɔ mmiɛnsa ɛna ɔmo kɔɛ. Asɛm wɔka no yɛ nokorɛ. Ɛna because Nyame adom. ɔsɛ wɔka sɛ ɛsɛ sɛ mpɔtam ha no, wɔn a wɔ ha waa na ɛsɛ wodi wadeɛ. Saa situation yi ara na wura a ɛyɛ school feeding no mu no. Ɛyɛ the same thing. Yɛ a yɛwɔ ha ne yɛkɔfo obi afiri baabi no, saa ntawantawa no biara no, ɛna mekae sɛ Derek, Honourable Derek, yɛ a ɔne no contest yi, ɔno nso kɔsii pipe, ɔkɔyɛ pipe tu nsuo ma nkawie panyinifoɔ. Ɛnam sɛ ɔno nso nni mpɔtam hɔ bi no a ɔgya ma wɔn a supervision bi papa bi ankɔ so no, mfasoɔ bi ama so. Ama so. Wayɛ no kamakama, ɛnɛ kɔhwɛ asɛe. Mfasoɔ bi ama so, nti nokorɛ paa na ɔka. Na mmom deɛ ɛkyerɛ m'adwene a menim sɛ obɛtumi aboa me kakra ɛyɛ John Dramani Mahama, wɔne yɛwura Sam George ayi NCA foɔ NCA, nsɛm no. Medeɛ mehunu sɛ release no nka John Dramani Mahama afa ama abɔnten akɛyɛ though abɛboa, but mehunu sɛ meme deɛ tumi no Ko nyae. Ɛna mpɛ sɛ mehwɛ ae, because you see, adeɛ bie no hɔ mbɛyɛ a wo president no wonya aware. I hope you understand. I see. NCA foɔ no ne mpanimfoɔ no a wɔyɛ saa adeɛ no, wɔn tumi nya adeɛ no abira John Dramani Mahama wɔnya aware da. Nti woyɛ aware, wɔn ayɛ awie, wɔsa aba abɔnten abɛka sɛ no. Ɛɛm, ɛwɔ mu sɛ adwene deɛ ɛwɔ sumie mu, wotumi kɔ no akɔda no asa atwe ho sɛ, wo dabi dabi, maame koko yi sei, ɛno deɛ ɛno so wɔ hɔ. But sɛ ɛkɔba no saa a, me ne Nyame ba na ɛwɔ ha, metumi nya adeɛ, me ne wo mmienu tumi nya adeɛ a bra yɛnka nkyerɛ yɛ boss. Yɛayɛ adeɛ no awie, ne yɛ boss de krataa fa akyire na ɔde ba, na ɔka sɛ, oh dabi, okay, wo deɛ mehu no sɛ momma wɔn mbrɛ kakra na wɔn nyɛ sei a, na saa berɛ no yɛ boss wama yɛayɛ nipa bɔne ni. Ahaa, na yɛ boss wama yɛayɛ nipa bɔne ni. Well, that reminds me, yɛ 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 close um, toll booth. Immediate, it was that night eh, after yes. see ready budget, budget na, it took effect from that night. Yes. I think it's about sounding similar. Question obisa no. Enti deɛ ama me me kan no ne sɛ ebetumi aba sɛ the president and I said the office of the president no ɔnyɛ aware. Dabi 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 dabi. No. You see, ebetumi aba saa because ɛyɛ body, ɛyɛ whole body. 60 something radio station. You see, ɛyɛ whole body. The communication ministry no, ɛyɛ whole full body. Ɛyɛ full body. So ɔte ase. Eti deal with that na yɛn hwɛ. Minia Abbas. Nukuri wo mu ni sɛ, ɔmɛmpɛnɛyɛ baako pe o. Ana adwuma no so dɔɔso paa nti wɔyiyi obi amanfoɔ yɛ dɛ bɛyɛ sisisi ano. Ɔba ɛyɛ atoma ma bɛyɛ sa ɔkyɛ a wɔyi yɛwura kunkɔm sɛ ɔna yano wɔ ha. Sɛ dako pɛ yɛnua okunkɔm sɔrɔ ka sɛ ɛnɛ Friday from 7 to 12 o'clock mo obiara mpie a ɔmo ɔmampanin amane o na nipa amanfoɔ kama ɔmampanin ti a wobɛtumi ayi statement sɛ no, mesrɛ wo, mo hold on, asɛm ɔka yɛ deɛ mofa nto ansa akyire ne ayɛ de atoa so. Wɔnim sɛ wobɛtumi ayɛ nti wɔde gyaa wɔ mampanin deɛ wɔde ahyɛ ɛyɛ yɛwura Sam George nsa. Ɔno kɔ yɛ minister ahɔ agency a agency bi yɛ de adeɛ National Communication Authority, ɛyɛ ɛyi baako a ɛhyɛ ɛyɛ ministry n'ase a ɔhwɛ ana yɛwɔ mpanimfoɔ sɛ ɔmo da ano a ɔhwɛ sɛ biribiara ɛkɔ n'akwan so kama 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 kama. Na mekyerɛ wɔ sɛ even po ɛyɛ Wontumi multimedia foɔ no yɛtwerɛ kɔma wɔn 2023 sɛ nneɛma bi hɔ no wɔn yɛ ɛnyɛ nti wɔn nyɛ nsakyerɛ nsaeɛ deɛ ɛwɔ mu ɛfa wɔn licenses a expire, ɛfa bi a wɔn fire extinguisher ɛni hɔ ne nyinaa yɛ adeɛ ɛwɔ hɔ dada. Ɛdwuma de wɔn hia sɛ ɔfrɛ yɛwura Mahama sɛ Mahama agya papa panin pɛ sɛ mebɔ mmɔden a close all radio stations. Sɛ woyɛ dada. Wonu sɛ mu deɛ ɔyɛ sɛ ɔyɛ dada ana wayɛ ɔtu saa anamɔ no nti ɔtu anamɔ no wie na mpanimfoɔ ɛkasaeɛ. Nti yɛ sɛ yɛwɔ fi yɛfi bi listening government, government a ɔyɛ biribi a ne sɛ nipa ka ho asɛm a wɔtie dɛ wɔtie, ɛyɛ a mark of a good leadership. Nti wɔtie deɛ amanfoɔ ɛka no ana ɔse boo ahyɛnso mu yi yɛn hold on, yɛn ɛbrɛ bɛyɛ sɛ nna 30 na nneɛma bi a ɛnkɔ yie no ɔmfa yɛ dɛbɛn ɔmfa nto yie. That's clemency. Ɔnkaa sɛ ɔgyare koraa to hɔ koraa, dabi dabi dabi, na emu ɔboa sɛ wɔn a bibi nti nka yɛasakye wɔn daa no yɛnya wɔn for just 30 days pɛ ama wɔn brɛ. Eti ɛnyɛ sɛ bi a yɛrɛ Mahama nim ɛna ɔde baayɛ na afɔ no wasa fa akyiri ɛyɛ dɛ bɛ ɛbɛka sɛ ɔmo nya dabi, ɛnte saa. Me deɛ deɛ okay, me me ayi deɛ bɛte deɛ nka mpɛ sɛ me deɛ me a to me a, if you are taking bold decision, you take it. Ɛbaa yɛ a ɔmo si ɔmo stop, ɔmo shut it down, gold eti ayi Radio Gold. Radio Gold, TBSYZ and the rest no, obi a ma ato amɛka sɛ ɛma o se o ɔmo kɔ yɛ they needed ayi fast wokɔ yɛ a na ho atɔ, you understand? Ɛyɛ saa deɛ a nkɛ wɔ instances bebree a yɛbɛtumi akɔ akɔkye wiifoɔ ne akorɔmfoɔ ne ɛneɛ government na ba abɔnten abɛka sɛ munya wɔ munya wɔ nneɛma ɔmo nsakyera yɛma ɔmo yɛhwɛ sɛ ɔmo bɛsakyera a asɛ deɛ agyeli wɔn, you understand? Wayɛ deɛ ɔyɛɛ no wakyerɛ ɔdɔ ne tema, but to me no, me deɛ ɛnɛ Ghana yɛn mpɛ papa. Next time we take bold decision, we take nipa no how many years, months ɛna yɛatwerɛ letter akɔma wɔn, warning, caution dodoɔ sɛn na nkɔ wɔn hɔ? Eti we take decision a wɔn take ɛnyɛ yi bia kɔwé a wayɛ yi nipa woyɛ papa ɔmpɛ wasɛm ɔmpɛ wasɛm. Yate. Ɛnyɛ wo yɛ abɛyɛ ne bɛyɛ ma na yɛ yi. Next time wo bold wa wafom a wafom. Wafom a wafom. Abbas bi yɛ bold ni bia. Okay, yɛrɛ Peter ɛnkyɛ ewia no ɛdeɛ na wabɛka atwa to no afei wakye asɔsɔ ama me na wei deɛ matoa. Deɛ bɛka nyinaa ne sɛ ɛyɛ yɛn nuanom ne yɛ yerenom ɛne yɛn kununom a sɛbi wɔn yɛkɔ ayaresabea a wɔn boa mehwɛɛ no, ɛyɛ nurses no, yɛ deɛ we are all appealing to them sɛ wɔn fa wɔn. Strike no nyinaa mmra awieɛ mma yɛn na amanfoɔ a wɔn ho kyere wɔn a ayaresa kwan so no wɔn ho yɛ de bɛ ɛntɔ wɔn. Ɛsiane sɛ sɛ wokɔ ayaresabea sesiei a the nurses do about 90% of the work. Sɛ wɔn nyinaa wode wɔn nneɛma gu hɔ a nnipa pii yɛ de bɛ ɛbɛwu. Ɛwɔ mu sɛ nneɛma bi wɔ hɔ nom a wɔn bisa a it's already in place a yɛ implement dada. Aka baako mmienu bi a yɛ implement yɛ. Nti mɛsrɛ sɛ wɔn hwɛ amanfoɔ a wɔn wuo, wɔn hu wɔn mmɔbɔ na wɔn kɔ back to work na afei yɛn nyinaa nkɔ table ho na yɛnya anobaebaeɛ na ɛfa yie dɛ bɛn ɛnto yie ɛmfa mmoa na ɔman no nkɔ so. Yɛse yɛ reset yɛ program yɛ Ghana adeɛ a na yɛ reset education, yɛ reset health, yɛ reset biribiara. Monya gyidie sɛ yɛwura John Dramani Mahama waba yi ne sika nka me yi no, Ɔbɛyɛ biribiara pɛpɛɛpɛ ma obiara ayɛ dɛn? Ani agye. Enti yɛsrɛ wo, ɔnom nsuo twɛ ɔpɛ na yɛmfa mmoa. Okay. Maka no saa yi na Yo. mɛkyea ɛyɛ me yɛ me MC yi, Okay. Okumkom, Yeah. mekyea no. Yɛn nyinaa de ahoɔden bɛtaa n'akyi. Aye. Ɛyɛ akansi na ɛkɔɔɛ. Yeah. Na ɛwokɔ no sɛ wani nkunim a nkyerɛ sɛ Dabi. ɛha kɔtɛ akyi na toto ɔboɔ. Aha, Dabi, yɛn dabi, nyinaa de yɛn ahoɔden bɛtaa n'akyi. Yeah. Yɛ- Yeah. Aha, nti yɛn nyinaa bɛtaa n'akyi na yɛabɔ mmɔden sɛ Yɛpɛ sɛ ɔman no anaasɛ yɛn mansini ano kɔ so no, ɛbɛtumi ayɛ dɛ akɔ so yie. Na masan akyea ɛyɛ me papa baako a mfa nni nni agorɔ koraa. Ahaa, Sɔfo Da Costa, wokɔ ɛyɛ Gyankoba Church of Christ a, ɔno na ɛda wɔn ano. Mekyea no paa. Ɛkyɛ obiara ne mo nso mo nyinaa sɛ ɛɛ gya mo agye mo fɛfɛɛfɛ so kamakama. Meda ase. Okay. Yɛn nso yɛda wo ase paa Honourable Peter Boakye ɛna yɛne no ɛtwetwe nkɔmmɔ no ɛwɔ fie ha sei. Nti fie ha deɛ ɛha yɛ wo fie. Ɛɛ sɛ mewɔ ha yi deɛ ɛɛ biribiara bɛyɛ fine. Yɛbɛkɔ so adi dwuma ama biribiara nso atumi ayɛ fine. Katakyie 90.9 FM ɛso ɛni. Nti ɛɛ metwa me ho aba. Dwumadie no nkaeɛ nyinaa ɛbɛtoa so de ama wo. Get free music. Ne Reverend asɛm no ɛɛ yɛsi. Yesu Kristo wantumi antu gyimi ase ɛna gyimi nso yɛwɔ mu different types yɛka gyimi a yɛnka no ɛnyɛ wɔ yɛni one way gyimi yɛwɔ gyimi sonka gyimi flatɔla ɛna gyimi pɔtɔɔ yɛni one way gyimi o gyimi gyimi pɔtɔɔ ne yɛ deɛ wagyimi wɔ fie a ne ho kora ni mfasoɔ kyɛ sɛ ɔno kora deɛ wosoma no koraa no akɔyɛ no yɛba so ne yɛba abɛhwɛ ade gyimi no ankasa na ɛdeɛ ba ade yɛba abɛhwɛ gyimi asɛm na yɛka Yesu anso Gyimi gyimi ɛna ase. nyansa na ɛwɔ hɔ. Okay, nti yɛba ne yɛba bɛhwɛ ade korɔ. Eti gyimi ni nkorabata bebree sɛ deɛ. Ɛwɔ Mate, nkorabata. mate. Ɛwɔ nkorabata paa. Ɛna na wɔnte gyimi ase. Kojo Nkansah Lewin a gyimi ɔde ɛno nso so yɛ bia. Ɛno nyɛ Ɛno yɛ gyimi. Ɛno nyɛ Ɛyɛ gyimi gyimi. ne ɛne adeɛ yi. Ɛno. Ɛyɛ yɛ deɛ Obi yi aseresɛm nyɛ gyimi. Ɛyɛ deɛ yi. Wɔka asɛm ama wasere. Nti ɛyɛ deɛ yi. Ɛnyɛ gyimi. Nti Yɛ deɛ- yɛ yɛfrɛ ne sɛn? Yɛfrɛ ne sɛ joker. Ɛnyɛ joker. Obi joke a ɛyɛ deɛ yi. Ah, o joker no nyɛ gyimi. Ɛyɛ deɛ yi. Ɛba na ne Wɔyi aseresɛm. ne gyimie ne sɛn? Sɛ wɔpɛ sɛ mente aseɛ pii deɛ a, Ne- Okay, oyi okay. mpasere. One Mate. word. Ɛne yɛfrɛ no joker. Reverend yɛbɛba so. Ɛnɛ yɛ Friday nti yɛbɛyɛ biribiara Oyi bi. mpasere ne yɛfrɛ no joker. Ɛnyɛ Yɛbɛyɛ gyimi. biribiara bi. Gyimi nko na joker so nko. Yɛ ogyimi ama yɛasere saa ne yɛ nyinaa yɛwo yɛ bɛtee no. Yaa ne yɛ nyinaa bɛte no ogyimi ama yɛasere saa ne yɛ nyinaa bɛtee no. Ɛnyɛ nokorɛ. Ɛyɛ nokorɛ ɛyɛ nokorɛ Yesu Kristo antu gyimi biara ase. Ɛnyɛ nokorɛ. Antu gyimi ase. Yo, yate, wantu aseɛ anaa otu aseɛ a ne nyinaa bɛhwɛ. Eh, Ike B Clothing, a very good morning to you. Manya ne nte sɛ moretie me live ɛwɔ Ike B ɛyɛ Fashion Center anaasɛ Ike B Clothing ɛwɔ Nebehi. Ike, mekyia wo ne wo mma no nyinaa, yɛkyerɛkyerɛ mo nyinaa. Afei, St. Louis, Mister Louis of St. Louis Ventures, eh, yɛgu so a ɛrehwɛ wo kwan sɛ wobɛba. KK Pepra, Mira, Ma mente wo nka wae. Na afei ehm bra na yɛnni dwuma na biribiara nso ntumi nyɛ fine paa. Enti yɛnwura nkrataa no mu. Kwabena Maakye! Yeah, me so. Biribiara yɛ bɔkɔɔ. Adom ne yɛhwɛ yɛ ni experience no okutukuta yɛ saa. Yɛda Nyame ase, yɛda Nyame ase paa. Nti ɛneɛ yɛnte nsim wɔ nkrataa asɛm no mu na afei yɛnhwɛ deɛ ɛno nso mmɔnten so tɛw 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 na menni me nkɔmmɔ no. Okay. Eh eh yɛma obi biara kɔ aba san fa mmra ɛyɛ katakyi 90.9 eh, amansan dawuro so ɛberɛ aso sɛ de owura krataa no n'apɔ so n'apɔ so no yɛmfa mmɛsom ɛyɛ yɛtiefoɔ ɛwɔ amansan dawuro so na mmerɛ mehyɛ aseɛ a mede ɛyɛ the statement de bɔ krataa no mm. ana ɛhyɛ aseɛ mm. na eh, wohwɛ ɛyɛ Ɛɛ me nsa bonkum so akratafa a ɛtɔ so ɛyɛ nnan ɛna ɔrekyerɛ sɛ wohwɛ NLA, National Lottery Authority, ɛne ɛyɛ KGL ɛɛ wɔn ka wɔn bɔ mu no wɔn sɛ ɛyɛ contract a nokorɛ nie ɛɛ ɛso bɛba mfasoɔ yie paa a seesei no yɛhwɛ yɛsɛ ɛyɛ best ever a ɛho nsɛnsɛm so krataa no abɔ ho amaneɛ ɛwɔ aha sɛ yie na wohwɛ ɛyɛ ɛɛ ne bonkum so so a ɛfɔm pɛn no a Ɛyɛ Kyamako ka ɛɛ ɔne ɛ wontumi de si ani na ɛnyɛ asɛm ketewa koraa na ɛnyɛ asɛm ketewa koraa yɛ. Nkurɔfoɔ yɛ mmienu. Yes na ɔka nsɛm bi wɔ ha sɛ yie. Okay. Ɛna ɔkyɛ sɛ ɛɛ sɛ Nyankopɔn yɛ adom a ɛɛ ɛyɛ 2026 ɛyɛ 2028 wɔn. 2028. 2028 sɛ NPP betumi adi nkunim a wɔn hia nkabom. Okay. Wɔn hia nkabom paa ansa na biribiara betumi akɔ so a. a atumi akɔ so akrataa nso a abɔ ho amaneɛ nso so wɔ aha se yie. Eh, Mugabi, toa so ma me. Ah, Kwabena ne, ma mefa The Ghanaian Point ntoa so. Ne nsɛm a wɔka nyinaa ne sɛ ɔse Mahama eh, awoda sɛ eh, radio station 64 bi a yɛgyee wɔn license no, anka wɔbɛhwɛ a wɔnyɛ na wɔmpɛ ho asɛm nka mfa mma wɔn sɛ da bi a saa radio stations 64 no nyinaa no wɔn ne wɔn ntena ase. Na NCCA foɔ nhwɛ na wɔn nfa saa license no nsan ma wɔn. Na wohwɛ n'atifi hɔ baabi nso a, ɛɛ Yewura Kwadwo Mpiani nso de nsɛm bi ato dwa. Ɔse Mahama nko ara ne nipa a Ghana ha man mu sisi a paa deɛ reset no Mahama nko ara ɛna ebetumi ayɛ reset no paa de sɛ Ghana obi ɛsi yɛ reset ɔman Ghana deɛ a na yɛ President Dramani Mahama. Saa nso na woba aseɛ hɔ baabi nso a ɔse 24 hour economy no Nyame yɛ adom a ɛɛ kita wo nsa Bosome no ne da a ɛdi kan no, saa dwumadie no bɛtumi nso ahyɛ aseɛ na the the point kowa krataa no deɛ ɔno nso ɛde baeɛ no. Kofi Jari, fa bi toa so na yɛnkɔ. Ah, the new okay ah eh okay. Ah, ɛne ɛne yɛ wo wo nkyɛn ni ɔn. Ɛyɛ so so a bi bɛ fɛ yɛn ho o. The the news ɛyɛ center ɛno so ɛɛ. Ɛna mede retoa soɔ. Na Mister Rikus, wobɛkae a n'ano yi na wokɔpie mu wɔ aban nurses ahodoɔ no mu a, anaasɛ aban ayaresabea mu a, anursefoɔ mu wɔ hɔ, wɔn se wɔn ntumi mfa, wɔn ntumi ne nyɛ adwuma biom, wɔn de wɔn pen, so wɔn, wɔn use pen hɔ, wɔduru wɔn use pen. wɔn use mpaneɛ, wɔn use ɛdeɛ gloves ɛne saa nneɛma nneɛma wɔn sɛ wɔn nhyɛ biom. Hyɛ a wɔn nhyɛ biom nyinaa sɛ wɔn sɛ allowance bi a wɔn bɛhia no wɔn aka aka ne abada nana abirɛ so esi nkonnwa na ne a wɔn ne mpanimfoɔ atena ase ebesi nnɛ. Wɔn nsa nya nkaa yɛ. Enti ekosi sɛ wɔn nsa bɛka no deɛ nokorɛ nie, ɛ, strike no, wɔn da so a wɔn gyina mu sei pampee a ɛho nsɛnsɛm nso deɛ ɛteɛ nso so no no. Yɛse ɛyɛ 24 hour economy a yɛwura Ghana manpanyini John Dramani Mahama ɔde bɔ ntoa na ɔyɛ yi no ɛna yɛse nka ɛbɛyɛ a Si wɔ bio na wɔkyerɛ sɛ nka 24 hour economy no ɛsan yɛ digital nso a nka ɛbɛboa paa a krataa nso abɔ ho amaneɛ na n'ano yi ara na wokɔpie mu wɔ ɛyɛ radio stations a ɛwɔ wɔ Ghana ase yi a ebinom license yɛ wuwu ɛne nea ɛka kaka ho na NCA ɛkɔɔ sɛ wɔn radio stations mako mako 64. Na ɛnora Ghana manpanyin John Dramani Mahama de kotodwe agu fam nsa da nsa yam, okuta ne nsam asra kosua de repa ɛyɛ NCA fo akyɛw sɛ nokorɛ nie, adwuma no a wɔyɛ no deɛ nokorɛ nie, ɛnka ne kwan so ano no, nanso so ewiase mpanyin se wɔamma nka m'asɛm no, ɛyɛ a na ɛɛya, enti seesei deɛ wɔn mu nnafua no mmaako mmaako 60 sɛ wo a wo license awuo no wobɛ renew, ɛne neɛ ɛduru saa no sɛ woanyɛ dedeɛ a na ɛyɛ wala oo wala a krataa nso abɔ ho amaneɛ nso so wɔ ha se yi a. Na wohwɛ fam nso so a ɛwɔ ha se yɛse Ecobank ɛna 2.4 billion profit ɛna ɛho nsɛnsɛm no na wɔn sɛ ɛyɛ 2024 no na ɛsɛ wɔn project sɛ ɛmfiri ɛnne ya wɔn mu ɛnyɛ nyina na sɛ 5.4 billion ɛbɛyɛ profit a ɛno nso so ɛbɛboa Ghanafoɔ ɛho nsɛnsɛm nso wɔbɔ ho amaneɛ ɛwɔ aha sɛ yi. Kwabena, ɛmfa The Daily Searchlight kuruwa krataa no nso ntoa so. Yɛwura Agbabin, ɔno na ɛyɛ mmarahyɛbadwani, mmarahyɛbadwafoɔ, ɔno ɔ Akyeame, Akyeame hene, Yeah. ɛhɛn, Speaker of Parliament, Yeah. ɛhɛn, wɔde kɔkɔbɔ abɔ MPs ne nyinaa sɛ ɔsrɛ wɔn a, ɛduru mmerɛ bi wɔn ba mmarahyɛbadwafie a, wɔn kasa bi a ɛyɛ na wɔn ka no, ɛyɛ a wɔn mma ɛho ntiminti, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn te hɔnom a, biribiara ɛbɛtumi akɔ so wano wano paa de ama wɔn. Government to, re, to, to revive national pension scheme, President Mahama, yɛn nuanom, yɛn papa nom mpanimfoɔ ne yɛn maame mpanimfoɔ no a, Wɔn akɔ wɔn akɔ ahomegyeɛ mu no, ɛhɛn, wɔn sika bi a na nka first na nka wɔn nsa ka no, sɛsɛ Abraham Mahama se ɔba, ɔba aba abɛhwɛ na afei deɛ dodoɔ bi a ɛyɛ sɛ wɔn nsa ɛtumi ka no, wɔn nsa ɛbɛtumi aka. Wei ne nsɛm a The Daily Searchlight kuruwa krataa no ɔde Mugabe, aba abɛto dwa. hwɛ brɛwsɛm krataa no mu twee hwɛ mu yie saa. Chronicles brɛ no so ka. Yes, ɛna anɛɛsefoɔ no wɔn allowance bi a wɔn pɛ no, yɛse 588 million Ghana cedis, funeral. Sɛ woyɛ nɛɛseni, ebia wo kunu wu saa no a, wɔn mu expect sɛ nka saa sika sei no, anaasɛ wo koraa mpo, sɛ wo yere koraa mpo yɛ nɛɛse na sɛ wɔn koraa mpo wu saa no a, na nka yɛde ama, anaa nyɛ saa? Ah, Mr. Lukus hyɛ mu yie paa, yes. Ɛna ɔde aba hɔ ha sei no, ɛna wɔn sɛ, ɛyi na funeral allowance nko ara na 588 million. Ɛ nurse foɔ nso wɔn hia ɛ a ɛho nsɛnsɛm nso deɛ teɛ nso no na ɛyɛ KGL ɛne ɛyɛ NLA contract a wɔn yɛɛ no wɔn sɛ ɛyɛ best paa a krataa nso abɔ ho amaneɛ wɔ ha se na ewiase mpanyin se sɛ adeɛ bɛn wa wohu nso mfa so na Mr. Rikus hwɛ front page ɛyɛ ɛ chronicle ɛna ɔde aba yɛwura adutwum ɛna sɛ ɛsɛ deɛ yɛabɔ n'aba so paa sɛ wɔabɔ adwuma Wohwɛ amanaman so a, adwuma a ɔbɔ no hɔ no a, nokorɛ nie, krataa no abɔ ho amaneɛ na ɔkyerɛ sɛ Yɛwura do twam, ɔbɔ adwuma paa a krataa nso abɔ ho amaneɛ nso so wɔ aha sei. Wei no yɛ US, United States of America, ɔwɔ school ankasa, ɔno ara wɔ schools wɔ hɔ, schools o, nyɛ school, schools ɛwɔ hɔ, nti wa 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 contribute ne quota to the development of the area. Yes, na ɛyi ma memfa Ghanaian Times nso ntoa so. Na Mister Ruku hwɛ adeɛ, eh, first paa na na eh, yɛsɛ child labour, child labour no. Okay. Menim sɛ yɛpɛ nso no yɛyɛ child labour no bi deɛ deɛ a, wohwɛ ase akɔ, wotumi Lebanese, Lebanese paa, wotumi sɛ ɔpaa boɔ wɔ ha sei. Yɛde ne paa boɔ. Ɛnyɛ asɛm ketewa na bisa no tam a na yɛyɛ pɛn so a yɛkɔ yɛwɔ JHS nkuro ketewa mu yi. Sɛnea yɛtumi kɔ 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 nyinaa. Yɛn paa soso na ɛne na yɛ child labour no. Ɛno yɛ child labour no. Báwo sɛ saa tɛm ɔmo ankae yɛ. Soɔ no yɛ papa no mo hyɛ adeɛ a ne yɛyɛ no wɔyɛ ayifoɔ so wɔyɛ fans wɔyɛ ɔmo fans. Problem ketewa bi wɔ ha. Ɛwɔ ne se wɔ. Sɛ wo papa dɔ afuo. Wodi akyire kɔdɔ bi yɛ child labour. Child labour. Yɛkɔdi akyerɛkyerɛfoɔ n'akyi. Meba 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 wo papa to nnwom. na woto nnwom no bi a ɛno deɛ ɛkyale menka sɛ ebia na akora no waduru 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 mfie a mekyerɛ ɔkɔ sukuu anaasɛ school hours na wode ne nam afuom ɛno yɛ child labour na mmom. Weekends a mfa nsɛ bi a waba fie Saturday wodu wapɛkyɛ kɔ afum a. Nti ebi a wei no weekend na ɔpae boɔ no. Weekend na ɔpae boɔ no. Wei so wɔ Lebanese ni paa na ɔpae boɔ no Ghana ni tititi. Na hwɛ yi yɛsɛ Ghana ase nko ara mfe 2025 yi mu nnipa 98,252 a krataa no abɔ ho amaneɛ, Shag na ɛbɔ amaneɛ no wɔ ha sei a ɛho nsɛnsɛm nso krataa no abɔ ho amaneɛ nso so wɔ aha sei yie. Na nurses-foɔ yi ne midwife-foɔ yi strike a wɔn gyina mu yi ɛna wɔn abɔ ho amaneɛ sɛ ɛyɛ wɔn hia funeral allowances nko ara o. Ti sɛ wo yere yɛ nurse ni anaasɛ wo kunu yɛ nurse ni a, onya wu pɛ wawie. Ana saa mpae no yɛ aneɛ mmɔ ana? Daabi yɛ mmɔ saa mpae. Saa hɔ ho. Na baabi a wɔde kɔhyɛ de deɛ na ɛɛ Sam George nso wɔ ase yi ne ho prampram. O o bra ɔwɔ ase yɛ n'ani abere yie paa ɔkyerɛ sɛ Ghana man panyin John Dramani Mahama wayɛ wayɛ adeɛ na nka wɔn deɛ na nka adwuma no ne yɛ na wɔn yɛ no nanso so ewiase mu yɛse sɛ panyin wɔ fie a ɛyɛ ana ɛyɛ nti sɛ deɛ yɛse yɛma mu nafua mako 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 60 30. Yes nti sɛ woyɛ radio station, TV station na sɛ wo license no wonya renew a na wayɛ fast ne hurry up paa na wayɛ na akɔ na ɔsɔre kɔ yɛnfa. Na metoa so mede daily eh, graphic yɛ graphic deɛ ɔbɔ krataa no ɛna ɛsɛ ɛtoa soɔ. Okay. Na wohwɛ ɛyɛ ɛyi graphic deɛ ɔbɔ krataa no mu a eh, Mr. Duku fa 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 no hwɛ hwɛ na hwɛ adeɛ. Okay. Eh, OSP conduct search on Yeah. SML. Sɛ sɛ deɛ eh, special prosecutor deɛ Yeah. yɛwura Kissi Agyabeng sɛ ne nnwuma no ɔnya nwie koraa o. Yɛhu sɛ ɔyɛ adwuma. Yes. First no deɛ. Yɛwura ɛyɛ ɛyi Ofori Atta Yeah. sɛ sɛ deɛ yɛse sɛ Interpol nkɔfoɔ no ɔsesɛ Ɔno nso ne ho so wɔ asɛm. ɛ ɛho nsɛm sɛm sɛ degyaa na ɛyɛ ɛyi oo krakye mmerɛ fim din koraa mpo ɔno nso ho nsɛnsɛm nso a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ɔno nso OSP ɛkyɛ sini paa na wohwɛ front page so a ga Adubu ahia asɛm ɔne deɛ sɛ ɔne deɛ Adubu ahia asɛm deɛ atwerɛ sɛ ne abasa saa o a sɛ sɛ nsɛm a ɔsa de ɛba deɛ deɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa krataa nso abɔ ho amaneɛ wɔ ase na Ghana man panyin asɛm yɛdi kan bɔ so Ghana man panyin sɛm sɛ gyata gonja de hye kronkron a ɔte gyata nwoma so ɔpere ɔsoro wedeɛ ɛna ɔwɔ ase yie na ne kootu de onya hyɛ pɛ na ɔbɔ ne tae ɛyɛ red na na asɛ ɔsere kakra asɛ n'ani abere kakra. Ah, krataa no ɛwɔ mu o, ɛwɔ mu. Ɛna wɔkyerɛ sɛ ɛnefo mako mako 30. Ɛɛ yɛmfa ma ɛyɛ radio stations a ɛgya wɔn ni license anaasɛ wɔn license yɛ wuwu a wɔn pɛ sɛ wɔn wɔn ntumi renew yɛ no. Wɔn fa saa akonya wei so na wɔn nyɛ n'anim anim yaa na biribia nso ɛnyɛ yie. Na ɛyɛ wohwɛ ɛso kakra so a wabɔ wɔn sɛ wohwɛ aban nnwuma no mu a. Obi wɔ hɔ a ɔwɔ aban adwuma mu a asɛ adwuma no ɔyɛ, ɔbɔ kokoa sɛ laase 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 ɛna akatra abɔ nwoma no na ɔkyɛ sɛ ɛduru bere a seesei deɛ aban nnwuma nnwuma no yɛma mu target sɛdeɛ ɛyɛ ɛyi woba katakyi ase a yɛ general manager ɛhɛn o pesika sene obiara yɛ general manager yes ɛsɛ wɔ so woanya target a na ayɛ nsɛm bebrebe no. Wei wo na woka o. Sɛ wo ne mena na ɛkɔ o. Me I disassociate myself. Woyi ho afiri mu. Tumi so menyi mo mfiri mu anaa? Adɛ menyɛ Ghana ni biom anaa menyɛ adwuma kɛtɛkye biom anaa. Kwabena. Ayi sɔfo kasa bi wɔkyerɛ nti wia no akɔma no ansa. Wɔsi wɔsi afidie na ɔte so no nye daily graphic na ɔde tɔɔ. I see. Ɛna ɔde si yɛ. Okay. Anaa wonyɛ kɛtɛkye adwuma biom. Ɛno na me na mo mo mo. I see. Ɔde sika na ɛyɛ. Wonyɛ Ghana ni bi. Ɛnti ɛho nsɛnsɛm no Mr. Rukus deɛ teɛ no no. Ɛnti wowɔ aban nnwuma mu anaasɛ woayere wo ho anyɛ adwuma na woanyɛ target ama sa wɔn ani abere paa aban wɔn ani abere paa na yɛ memfa ɛyɛ daily guide krataa no ntu apɔ na memfa nwie wohwɛ ɛyɛ front page a yɛwura du twum nyanka mɛka no borɔfo ɛna wɔkyɛ sɛ US aban no anaasɛ yi yɛabɔ n'aba so sɛnea ɛdi ka kan no yɛabɔ n'aba so abɔsobɔde no wɔ ha sɛ yi ɛbom pɔtwee ɛna wɔayie ɛne zoom lion sɛ deɛ aban no se ɛɛ tintontan wɔn contract na awu ɛnsi ebɛwuri no nsi ewuri no biom ne deɛ ɛwɔ aban nan nsam wabɔ ho amaneɛ ɛno so ɛwɔ aha se yi na KGL ne NLA na NLA deɛ mehu so wɔn bɛbɔ wɔn mmɔ kada because loto twa ne deɛ yɛtwa no nɔpɛ wia nwummerɛ na judo so mi na yɛtwa loto nti wopɛ ɛyɛ ministry a sika wɔ paa. Wotumi sɛ ɛyɛ NLA ɛna mi. Kwabena mi da ase. Nti ɔbɔ ho amaneɛ ɔsi so far deɛ deɛ ɛyɛ best. Okay. A ɛho nsɛnsɛm so deɛ teɛ ɛnso so ɛno no. Ew nti sɛ wawie. Oh ma wie. Ah nti on behalf of manager ɔsi woyɛ woyɛ dɛ woyɛ katakyie ni why. Ah, Katakyie FM ni. Ah. Ɛyɛ ama mi ma mi nyɛ. Okay, na Kwabena asɛm a ɛda pono no so no. Meba ma menkyia eh, Masha 80 Fashion. Ah, Masa Romano no. Yes. Ah, ɔno me ne wɔn manso pa. Eh, ɔno oh, aduru saa. Eh, me ne wɔn manso. Wo CEO mu a. Ah. Masha 80 Fashion. Sɛ sɛ me ne nyina na ɛte fashion ɛyi no. Ah. School no. Na wayi adi. Sisi deɛ ɛno no wayi mesi nkyɛn. Fɛ ba na ɔfa ɔfa nipa a meyɛ aware. Ah. Because me so na meyɛ ɛɛ me me ne ne partner. Okay. Ɛhɛn ba sisi deɛ. Woyɛ shareholder. Right, enti Masha 80 eh, fashion ɛwɔ nkaweɛ. Mekyia mo paa, manya ne te sɛ mo tie wabie mu wɔ hɔ. Ɔno ne radio ni a na ɛso. Ɛso. Poti ni bi deɛ left and right. Ah. Ɛyɛ tete ni bi ama menka. A yɛde cassette hyɛ mfimfini. Ano bia. Ano bia. Ano bia. Okay, nti away from that, Kwabena, Reverend si eh, yɛni biribi a yɛfrɛ no gyimie. Gyimie. Na yɛwɔ biribi a yɛfrɛ no gyimie koraa no a ɛnyɛ yadeɛ. Nti ɛyɛ adeɛ a deɛ ɛwɔ sɛ woyɛ no woanyɛ. W'ani da wo ho paa no woanyɛ. Saa adeɛ no ho na eh, yɛka sɛ woagyimi. Ɔdɛndɛ so sɛ gyimie yɛ yadeɛ a Yesu koraa baeɛ no wantumi ansa gyimie. Reverend se Yesu ɔsaa yadeɛ biara bi. But nam sɛ gyimie nyɛ yadeɛ nti no. Nti wansa. Reverend, sɛ yɛ saa? Deɛ ɛteɛ nyina ne sɛ gyimie no, ɔse gyimie, Yesu baeɛ wansa. Okay. Aha, ɛna mekyerɛ sɛ Yesu abɛyɛ biribiara, biribiara ho ɔbɛyɛ. Na sɛ wote deɛ wagyidi ɛɛ gyimi no ase a, ɛna ɛbɛma woahunu ne ho asɛm ka. Okay. Nti mekyerɛ gyidi ɛɛ Gyimie no. gyimie no mu sɛ, Deɛ yɛakyerɛ no biribi na wɔmfa deɛ yɛakyerɛ no nyɛ adwuma. Okay. Wo na woagye me. Bible anka no saa. I see. Bible anka no saa. Ɛnkaa sɛ Bible na aka o, wɔkyerɛ wo gyimi no ase. Ne diberɛ no a wɔde reka saa asɛm no na me nso mepɛ sɛ Sɛ mekyerɛ Bible sɛ an- anka anto no saa. gyimi ase. Bible sɛ deɛ ɔnim papa no wanyɛ no, ɛyɛ bɔne ma no, wanka sɛ ɔyɛ gyimifoɔ. Gyimi, yɛ- yɛwɔ mu mmiɛnsa. Yɛwɔ gyimi sonka, yɛwɔ gyimi pɔtɔɔ, Ɛno hwan na ɛna ɛde yɛwɔ saa- gyimi hwan na ɛde fratɔla. saa types no ba? Elective. Hwan na ɛde saa types no ba? Ɛyɛ elective. Ɛyɛ Elective bɛn? Ɛyɛ legend. Abraham Lincoln. Lincoln. Wonim Lincoln? Wonhyia no baabi ada? Menim no paa. Wɔn na keka saa nsɛm no. Okay. Nti wɔkyerɛ sɛ Jimmy yɛ wɔn mu mmiɛnsa. Jimmy Sonka, Jimmy Pɔtɔ, and Jimmy Fratola. Ɛna wɔka wɔka no nkurɔfo sɛ sɛ Abraham Lincoln wɔnyɛ wɔnyɛ twini. Sɛ Sonka no nso nyɛ twi. Okay, nti. Ahan, sɛ wodeɛ wodeɛ wonim twi Latin twi. Eti ɛ Jimmy Sonka no ɛyɛ Jimmy a wode pɛ sika ti sɛ Kojo Nkansa. Jimmy yɛ deɛn? Wɔnim adeɛ firi ne Jimmy. Jimmy ɛyɛ adeɛ a wɔyɛ a obi gyina nkyɛn a wɔhu ne sɛ mfasoɔ biara ni so. Dabi. Sɛ na woka no. Lewin de ne nyɛ Jimmy o. Eh, sɛ Wɔyɛ na mpasere. Me ba. Yo. Na sɛ mpasere no wo kyerɛkyerɛ mu kɔ a wokɔ wokɔ dictionary mu a Okay. yɛyi word to hɔ nom a yɛkyerɛ mu ara bɛto Abɛsi aseɛ. abɛsi aseɛ. Na metwa wo ka. So ɔho. Ɛne ɛwɔ Jimmy pɔtɔɔ. Ɛno ne akwadaa bi wɔ fie a wotumi sɛ wohwɛ no a wɔte hɔ nom a wayɛ toktok wayɛ togbɛlɛ wayɛ togbɛlɛ woyɛ no hwee ɛnyɛ yie. Ɛno na ɛyɛ Na Jimmy ɛno nyɛ pɔtɔɔ no. yareɛ. Ah. Ɛyɛ yareɛ. Ɛ sɛ honhom yareɛ. Ne no adwene no na yes. Honhom yareɛ. Ɛna no no yɛ gyimi. Na Yesu so antumi ansa saa yareɛ no. Yareɛ deɛ hia. Ɛdi gyimi no. Yesu antumi ansa. Sise gyimi na ankasa no. Gyimi yɛ deɛ wɔn wɔn ma deɛ fɛn gyimi tie ha. So obi gyimi no nie ɔmo ɛmo wɔ ha sei. Gyimi no ne sɛ ebi a ɛnɛ ɛyɛ working days ɛyɛ weekdays a ɔbɛbɛ adwuma na ɔde asɔre dɛm here baba here baba here baba na Bible akyɛw sɛ yɛ biribi a ɔne birim ne birim ne birim. Eti na sɛ deɛ ɛsɛ woyɛ no Eti ne ne pɛrɛ so ɛyɛ gyimi. no wanyɛ a ɛno na ɛyɛ gyimi. Yes, Reverend wa dɛm kɔfa asɔre sɛm no. Sɛ sɛn. Sɛ- Na sɛ- sɛ sɛ- example sɛ- yɛ sɛ- make sɛ- it doesn't sɛ- it sɛ- doesn't go with it. It doesn't it doesn't have Deɛ tiɛ ne sɛ oh Okay, mo nkyɛn mo nkyɛn. one after the other. Kwabena ɛɛfoa wo deɛ no so o. So onim sɛ ɔfoa me so. Dabi ɔka ɔsi saa na ɔkaayɛ no. Onim ɔsi ɔsa bɔ odin sɛ ɛsɛ de ɔde bɛtweetwee me no. Dabi ɔsi saa na ɔkaayɛ no. No. Wɔde si asɛm so. Na mekyerɛ sɛ ɛ wɔfoa deɛ meka no so. Yeah. But ɔno no ɛyɛ no sɛ wɔde bɛsrɛ me. Dabi Dabi. sɛ sɛ wɔfa wo sɛ Ɔsi deɛ onim papa ɛsɛ sɛ woyɛ na the right time na Na wanyɛ. wonyɛ. Saa na Kwabena Nti kaeɛ. wobɛyɛ dɛn nso na woahu biribi? Deɛ yɛakyerɛ wo nti wonim deɛ ɛyɛ sɛ woyɛ no wɔ berɛ wei mu na wonyɛ na wokɔyɛ biribi foforɔ. Ɛyɛ gyimi nti Yesu ɔkɔma Ɛna ɛyɛ ansa. gyimi no. Wonim sɛ ɛno yɛ deɛ yɛ gyimi. Wonim sɛ stress stress etumi ma obi adeɛ bi a ɛsɛ sɛ woyɛ koraa wontumi nyɛ. Stress yɛ dɛn? Me mete wei sɔfo Ɛbrɛ ne saa sɔfo nneɛma yɛnka nneɛma. nokorɛ sɛ sometimes wɔbam tumi bu abrabɔ mu ma mpaebɔ mpaebɔ ɛbrɛ so sɛ ɛsɛ wobɔ mpaeɛ koraa mpo no you become confused. 0556 It is never true. 0556 011 416 0556 011 416 yɛbɛfa calls kakra yɛbɛfa calls kakra ɛ monka nkyerɛ Mugabe sɛ ɔmfa phone ne mmerɛ me na memfa nyɛ me call why monka nkyerɛ no monka nkyerɛ no ma me Reverend ka kyerɛ Mugabe ma me sɛ ɔmfa phone ne mmerɛ na memfa nyɛ me call 0556 011 416. 0556 011 416. Wobɛtumi afrɛ na wode aba so na. Mepakyɛw pii ɛnɛ memfa nsɛ bi a obi de hyia wu tie obi de hyia wu a mfa nsɛ bi a yɛatwa tam ato sɛ bi a yɛbɛyɛ awufo si awie na boys no ɛde efunu yi ɛmu no ɛnam ɛkwan so yee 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 ɛna kaa ekotwi fam so ɛnyɛ gyimi ɛnyɛ gyimi ɛnyɛ gyimi ɛnyɛ gyimi 0556 wɔn sɛ deɛ ɔyɛ nyɛ so wayɛ 0556 011 416, 0556 011 416. Frɛ bra so gyimi yɛ deɛ ba adeɛ 0556 011 416. Drop quotations. Wọ́n sẹ́ mama ọ̀ ẹ̀fà tún bi. Mo bẹ́ẹ̀ dẹ́ na wo. Ah, wọ́n wúnu sẹ́ ọkọ̀ fún ẹ̀mú yìí. Okay. Hello, good morning. Good morning. Mepakyɛ ɛfrɛ wo sɛ wokasa firi. Hello. Mepakyɛ ɛfrɛ wo sɛ wokasa firi. Pakyɛ kasa firi Botswana ntareɛ. Okay. Wodi ne sɛn? Pakyɛ fɛ me Deborah. Debbie, mepakyɛ wadaroma wa join the conversation no. Jimmy yɛ deɛ ba adeɛ. Jimmy na wɔka ho asɛm no. Sɛ sɛ wɔ ɛwɔ mu ne wɔka sɛ Lewin deɛ no. Ɛyɛ Jimmy a wɔgyi like wɔgyimi. Ɛhɛn Jimmy Lewin deɛ no wɔgyimi de pɛ sika. Ɛyɛ wɔ bi wɔ hɔ ma akora bi wɔ hɔ ma wɔgyimi wɔ fie woyɛ no hwee nyɛ bi. Jimmy ne yɛ deɛ adeɛ ankasa. Jimmy ne yɛ dɛ yi. Jimmy ne yɛ dɛ yi. Debbie. Jimmy. Okay. 0556 011 416, 0556 011 416. Wobɛtumi afrɛ no ade aba so na afei ahwɛ gyimie yɛ deɛ ba adeɛ kwabra. Mekyɛ mu paa ma wate aseɛ. Gyimi nim sɛ adeɛ a wɔreyɛ no ɛde wobɛkɔ wie bɔne mu no wayɛ. Ɛno ne gyimi. Because wonim deɛ wonim deɛ a wayɛ no deɛ wonim. Sɛ adeɛ wei yɛ adeɛ wei nyɛ. Meba meba o. Maame sɔre maame yi wa no meyi wa no. Ɛno deɛ. Meba yɛ fon wei. Wonim sɛ wode to nsuo mu a ɛbɛsɛe. Ɛyɛ dɛn na wohunu sɛ wode to nsuo mu ɛbɛsɛe? Ɛyɛ me ama dwene na ɛkyerɛ. Ah me ma dwene. Na sɛ adeɛ a Obi wɔasua akyerɛ wo. yɛakyerɛ wo a wonim. Adeɛ wei to nsuo mu a deɛ ɔno yɛ manufacturer no. Wonim wonim nti wayɛ sɛ wonim deɛ bɛkɔ akɔ wie enti wagye mi. Wonim sɛ wode to foɔ yɛakyerɛ wo wona wonim deɛ kora wode wo fone ka to nsuo mu ɛsɛe yɛ afei wowie a na wosane ato nsuo mu biom ɛyɛ gyimi first one no ɛnyɛ gyimi. Enti sɛ obi Wo na te monte asɛm no baabi. ase. Alright, 0556 011 416, 0556 0556 011 416. Hey, ma ma yee mese wo deɛ frɛ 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 bra so na eh, ebi se yɛn te. Okay, 0556 011 416, 0556 011 416. Na sɛ akwadaa wɔ fie na sɛ eh, ebi a sɛbe wɔ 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 behave abnormal ɛno no ɛnyɛ yadeɛ. Ɛyɛ yareɛ ɛno nyɛ gyimi. Hwɛ yɛwɔ akora bi wɔ hɔ a sɛbi sɛbi ɔte hɔ a yes. Aye. Dabi na sɛ dabi a na ɛyi ɔdɛndɛn ka no sɛ obi. Mr. Rikus hey. Mr. Rikus. Mr. Rikus. Hello, good morning. Good morning o. Mepakyɛ ɛfrɛ sɛ ɔkasa firi. Yɛfrɛ me Kingsford. Padaro ma akasa firi. Mepakyɛ mekasa firi Makro. Okay, maame nti nka no pɛ mi nua. Mepakyɛ Jimmy deɛ obi a ɔyɛ adeɛ a ɛmfa ne kwan mu. Adeɛ no a ɔyɛ no ɛmfa ne kwan mu. Wohwɛ a nsisi so. Ɛne obi a wɔyɛ Jimmy. Nti yɛ obi wɔ hɔ a ɔyɛ adeɛ ɛmfa ne kwan mu. Ba ɔyɛ wɔ ɛno yareɛ. Okay. Ɛno wɔ hɔ. Ba deɛ ɔ n'adwene no ɔnyare a ɔyɛ adeɛ ɛmfa ne kwan mu ɛne yɛfrɛ no Jimmy. Na ɛdɛn na wohu sɛ nipa no at this point ɔnyare anaa biribi aha no sɛ biribiara nso bɛtumi ate afa adwene nim time biara o. Sɛ wɔn sɛ yɛwɔ obi a wo ne ne wɔ hɔ a wonim sɛ wa wonim sɛ ɔyɛ okay. Ɔyɛ okay. Ɔwɔ nyareɛ bi a ha no. Asɛ ɔyɛ adeɛ bi a ɛde sedeɛ anaasɛ mfasoɔ bi ani so no, ɛne ɛfiri no gyimi no. Ba obi a ɔnim sɛ wɔne no te a, ɔnim sɛ sɛbi ɔwɔ adwemehaw anaasɛ ɔlikɔ abnormal biara no, ɔno ɛnde ɔnim sɛ ɔyɛ yareɛ. But deɛ ɔno a ɔnyareɛ a ɔnim sɛ ɔyɛ normal a ɔluku anaasɛ ɔbehave as ayi bi a ɛnyɛ bi mfasoɔ bi ani so biara yɛ gyimi. Okay. Me right ase anɔpa yi 0556 011 416. Hello, good morning. Hello, good morning. Me patro efra so kasa free. Ah, fɛn black pepper o huruyɛ. Sɛ paase huruyɛ. Okay, ma me ntim ka anɔpa yi me nua. Deɛ wɔn ni sɛ gyimi ɔn yɛ wɔn ahodoɔ mmiɛnsa o. Yɛ obi wɔ hɔ a ɛyɛ gyimi ne yɛ nsere, ne obi wɔ hɔ a ɔyɛ gyimi ne yɛ yaleɛ, ne obi wɔ hɔ a anidaho gyimi. Anidaho gyimi yɛ sɛ watɔ ɔdom. Ne yɛka biribi afa ɔbaa no no wɔntie ne deɛ ɛyɛ yaleɛ a wosɛ wei no wosa o woyɛ no dɛn a ɛnyɛ yie. Ɛna ɛyɛ gyimi no. Wosi anidaho gyimi yɛ dɛn? Pakyɛ se. Anidaho gyimi no wosi yɛ dɛn? Ɛne ɛne yɛ wɔdɔ gyimi no ɔbaa ne mpa so stay na wobɔ ka. Ɔdɛndɛ deɛ ni bia. Ɛno no na ɛyɛ ɔdɔ gyimi no ba yareɛ no deɛ ne deɛ wo ne woyɛ no hwee a ɛnyɛ yie. Ɛne obi wɔ hɔ nso ɛyɛ joke a joke ne yɛn seresere ɛne nyɛ gyimi ɔde pɛ bibi. Okay. Mesi meda ase 0556011416. Menya baako mmienu bi ka ho ana afei mapɔn me brɛ n'aso ano no. Ɛnyɛ na abɛsi so. Ɔsi ɛno no. Wɔwɔ gyimu mu classes. Ɔdɛndɛ deɛ ni bi no. Different different different. Wɔn sɛ ɔbɛyi mpɛw. Ɛna abɛsi so no. Wɔn anamfo bɛka kyerɛ wɔ sɛ dɛ bi di passport wɔn mpo ɔgyegye wo di. Na wodi Sina na adato di n'akyi. Wonu deɛ mma ne yɛ gyimi no. Obi atena atenatena ase atu no fo. Aberanteɛ kwan na afa so na ɛmmoa wo. Gyae. Na wa refuse to obey the Sɛ bia nadamfo no aka akyerɛ ne sɛ sɛ nadamfo aka akyerɛ ne sɛ ɛɛ me yɔnko yi si n'ani nye wo ho nanso ɔgyegye wo di still wantie. Nti wɔn Nyame bɛ ɛnna ebi sɛ wɔ hɔ wɔamfa situation ankasa na ɛbɛtwe w'aso. Deɛ Nyɛ obi na yɛakyerɛ- ɛbɛka. Ɛnyɛ obi na ɛbɛka kyerɛ wo. Ɛnso no ɔyɛ. Ebi wɔ hɔ nyɛ obi na ɛbɛka. Through communication a wɔn ne nipa di nkɔmɔ no ebi a o ɔdɔ ɛna ɔmɛ sa mi ɛna dɛ mi ho nfa mi o ɛwɔ se na ɔsɛ mi sika ma mi kɔ no ayɛ mi kɔ ba mɛ frɛ wo ɔnfrɛ wo adeɛ kyi mi no ɔsan frɛ wo o na ɛkɔm di mi o sɛ sɛ ɛkyɛ sɛ ɔgyegye wodi wa obi nka nhyɛ ɔkora mpo a wa wɔ wadwene mu no ɛkyɛ sɛ wo wɔsɛe Otumi kasa Tiri nipa ni yie. Otumi kasa mi tu fridge mi wie a mɛfrɛ wo. Wa wate aseɛ Otumi wie kura ɔnfrɛ. na adeɛ hwɛ Okay. o na maame afrɛ wo sɛ ebi ɔ last money aka o maame sɛ o me ho nfa mi o maame sika na ɔbaa so afrɛ wo Ɛ, obi a ɔyɛ papa yɛ obi a ɔyɛ papa bi yɛ so wɔ gyimi. Dabi, yɛ Oyi papa yɛ. yɛ a Ɛne oyi yɛ yɛ. papa yɛ, papa yɛ. Ɛnti na obi dɔ obi a no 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 tie ha. Papa wei die. Obi dɔ obi a. Okay. All right. Ma maame maame bɛ sɛ bɛtumi afa baako pɛ bi 0556 011 416 0556 011 416. Ɛɛ oba so a mɛfa no afei ɛɛ otiri yɛ yɛ a mɛde wawie show no. Ɛnyɛ obi akyerɛ wo o. Situation na tumi kyerɛ wo nyansa. Situation wo ne mu ne tumi kyerɛ wo. Situation Ade na mi wo kɔ na meba no meba. nya Mr. Rikus. Wo Yɛ ka kɔ na no sie. nya de kyerɛ. Me me kɔ akɔforo dua. Yeah. Ɛforo dua mi kɔ akɔforo so. Mɛ n sɛ ne man na mi kɔ akɔforo no. Ɛda ɛ ɛ. Right, meba. Hello, good morning. Hello, good morning. Hello. Good morning. Good morning. Mepa kyerɛ frɛ sɛ ɔkasa firi. Ɛfrɛ me Apostle Charles Akrugu Israel. Apostle Charles Akrugu Israel ɔkasa firi Mira. Mekasa firi Sapase Amoaben. Maame ntew nka nɔpɛ yi. Ah, gyimi nyinaa ne sɛ yɛyi yareɛ firi mu a, obi a n'ahonim nyɛ adwuma. N'ahonim nyɛ adwuma. Ah, conscience, conscience. Yɛyi yareɛ firi hɔ a. Ah, sɛ are no bɛ act wrongly. Tietie o. Hello. All right. I'm saying network. Yes, sir. Papa, yɛtie o. Aha, yɛyi obi a ɔyare firi hɔ a, Aye. obi a n'ahonim nyɛ adwuma. Okay. Ɔmfa na seared Paul ka no sɛ seared conscience. Nti onim papa ɔbɛyɛ bɔne. Okay. Onim sɛ adeɛ wɔ anyi kwan sɛ yɛyɛ nso ɔbɛyɛ. Okay. Nti obi a n'ahonim nyɛ adwuma biara no ɔyɛ adeɛ a ɛnsɛ sɛ yɛyɛ. Okay. Na ɔbaa no n'adamfo aka akyerɛ wo sɛ n'ani nnye wo ho. Ɔgyegye wo di. Still na wo san etua a wo no ɛno ɛyɛ deɛ ba adeɛ a. Ɛno yɛ gyimi korɔ na sɛ w'ahonim nyɛ adwuma. Abɔso yɛ daase. Okay, yɛde ne nyinaa bɛsi. Yes sir. Sɛ ɛ ɛ Rebecca mi sɛ ɛno yɛ papa yɛ a mene nya adwene. Ɛyɛ ɔdɔ. Hwɛ sɛ Ɛno yɛ tie o, papa yɛ. Ɛno yɛ papa yɛ. Ɔdɔ. Ɛnyɛ pa a ɔpɛ na Ɔdɔ. nka wo sɛ nka nyɛ saa adeɛ no. Mo se wɔdɔ m'ani m'ani bi gyimi. Eti ɔdɔ. Ɛyɛ gyimi dɔ. Wo na afrɛ no gyimi ba Ɛnyɛ ne gyimi ɛno nti ɛno nyɛ gyimi. Dabi wotie. Ɛ ɔyɛ Reverend se adeɛ obi bɛka akyerɛ wo a Yɛakyerɛ wo. yɛakyerɛ wo a wanyɛ no Mo. ɛna yɛ gyimi. Maame to adeɛ. Yɛakyerɛ wo papa. Mebakyɛ wo. Wo nso wonyɛ. Wote hɔ sisie yi mɛ mehu sɛ edua de obi ahwɛ hɔ da. Edua gu obi ahwɛ hɔ da. Okay. But mango dua yi si hɔ mesi mekɔ akɔpɛ bi adi. Baabi a mango yi bɔ yi paa A mpɛ sɛ mekɔ. ɛbɔ nkomu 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 a ne mman no menya kɔgyina so ɔbɛgu me. Nti menya ma obi bɛka kyerɛ wo sɛ kɔ na wokɔ no ɛbɛbu ahwɛ ansa na wɔyɛ nti wagye me. Bla. Dabi o ɛti wohia obi sɛ kɔnka nkyerɛ wo. Eti mepɔn Ɛne deɛ mepɔn bɔ ne mfa. mepɔn Eh. Reverend pɔn me. Right. Na ɛɛ me nsa ntwa ne se na mempɔn. Right. Deɛ meka nyina ne sɛ wo eh, wonyimii a wonim nyansa na ne nyinaa firi ne yie mu na ɛba saa die no firi ne yie mu Ne yie. na ne yie bia nso wobɛtumi ayɛ a ɛwɔ deɛ yɛkyerɛ wo na wosua Okay. ɛna ɛma wotumi yɛ biribi wɔ wiase a woteɛ Okay. enti sɛ yɛsɛ obi nim nyansa a nyansa no firi ne dwumadi a wɔdiiɛ adekyerɛ ɛkyerɛ no deɛ de wode yɛ adwuma no Okay. ɛna ɛma obi frɛ nyansani Okay. woamfa deɛ akyerɛ wo anyɛ adwuma woyɛ gyimifoɔ Okay. enti saa na yɛka saa nsɛm no bio saa na Nti wo se te sɛ ɔdan de se a ɔno no ɔpɛ ɔbaa koraa na ɔbaa no mpɛ na no da so tua no ɔno no deɛ no Enti sɛ ɔpɛ ɛyɛ papayɛ ɛnyɛ gyimi ɔdɔ ɛno deɛ ɛno deɛ ɔdɔ nti wiase obi do obi no ɔyɛ obi papa because oh, there is no where love without giving. Okay. Yes, oh, there is no where love Reverend without Medase giving. kyia so soma me ma wie Obi de ma. Nti wawie kyia so soma. Right, nti ɛne mekyia abusuafoɔ a gye berɛ na wɔhwɛ 90 90 90.9 FM ɛyɛ katakyi. Yeah. Okay. Ɛkyɛ obi bia na afei makyia authentic mommy. Okay. Anaasɛ prophetess Mabel Bonsu. Okay. A wɔwɔ asafo yɛfrɛ no God God meyɛ no mmerɛ fi din Yeah. Ɔwɔ memu ha yi a. But Reverend so enua no ayie no ɛɛba so 27th right? 28th. 28th Yeah. July. Nti wɔn sɛ 27, June ya. 28, 29. June ya. June ya. To 2 weeks time. Yeah. Yɛbɛkɔ Kwabena baabi a mbaeɛ no ayi. Tano Dumase. Mba ayi yɛbɛkɔ Tano Dumase. Yes sir. Yes sir. Yɛbɛkɔ Tano. Reverend yɛda ase. Kwabena wie na fa me si ma me wae. Ɛɛ ana Reverend asɛm a ɔka no ɔsɛ ɔdɛn dɛdeɛ ne deɛ ɛyɛ ɔdɔ nti na me nwie. Ɔse sɛ wokɔ pub na tɔ tima ndi a ɛyɛ akyɛ ɛyɛ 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 adɔyɛ na ayɛ no ɛnyɛ pɛ a ɔkɔpɛ no a menyini sɛ nka wode sika wonam a wonkyɛkyɛ sika saa wohia bi afiri no wɔ nti a wayɛ dɛn ɛna wode saa sika no yɛ dɛn ɛma no nti ɛno nyɛ ɔdɔ wate ase because ɛyɛ ɔdɔ pa na woyɛ adɔyɛ na woyɛ a ɛna nka mekyɛ nka bɛkɔ children's home na nkɔ akɔ akɔyɛ nipa a wɔfɔ so wɔ no no wɔ obi kyerɛ wo wopɛ ɔbaa na no wopɛ na wopɛ ɔbaa na wɔnyɛ na ɔmpɛ na wo mema ne sika bi a ɛnti mi dɛ mehu sɛ gyimi no yɛ wɔ deɛ yɛakyerɛ wo a woanyɛ a ogu so yɛ no yɛ gyimi ɛna wa wadwene mu no woyɛ adeɛ bi a there is no need sɛ obi ka kyerɛ wo sɛ deɛ adeɛ woyɛ yɛ gyimi wa wadwene mu no ɛwɔ sɛ wohunu sɛ deɛ woyɛ no yɛ gyimi okay sɛ example a mema sɛ obi awu na yɛkɔ akɔ akɔsie no na boys boys aba Sɛ efunu no yɛ me nkosie because mpanyinfoɔ nso se efunu bɛyɛ dɛ na wɔnkɔ amena mu ɛyɛ dɛ yɛ ɛbɛkɔ amena mu ne yɛde nam kwan ho Ne yɛde twee atɛkyɛ bɔɔ na boro kɛɛ no. kɔ sei na hɔ no We will wohia deal obi na with bɛka that kyerɛ wo issue sɛ next week. wohia obi na bɛka kyerɛ wo sɛ We will deal with that issue next machine a wɔde ka na wɔde yɛ sei no ɛyɛ machine ebetumi adane eti hɔ no sɛ biribi kɔsi sisi na ni ka bɛtwi fa so a ɛyɛ gyimi Okay. wohia obi na waka akyerɛ wo week. Okay. Ɛyɛ sɛ waa wadwene no. wadwene no kɔnhyɛn no ɛyɛ sɛ wohu sɛ bi ade na woyɛ no ɛyɛ gyimi wobɛtumi afiri mu aba Okay. So ɔna mekyerɛ no. Kɔbra kyia sɔ soma me na. Na me nkyɛn manager. Manager fua. Okay. Mekyia no. Okyia. Sɛ Friday. Yeah. Ma yi hyɛ no botom. Okay. Wa wa yi hyɛ no botom. Ntwa bɔ ne hyɛ no botom. Ma nkyɛn na ma. Okay. Ɔna dɛ. Yeah, me nua. Fa me si why? Na mede wo si a na meka sɛ menim sɛ wasesa. Jimmy ne deɛ still na yɛ ɔmo mmiɛnsa. Firi na ɛkorɔ no. Yɛwɔ Jimmy Sonka, Jimmy Pɔtɔ, ne yɛwɔ Jimmy Flatola. Ɛfiri na ɛkorɔ no. Wagyae. Ɛɛ deɛ ɛyɛ no no. O deɛ no. O me deɛ deɛ obi na ɛyɛ me. Ana wɔn si nyɛ gyimi. Ɛnyɛ gyimi obi na ɛyɛ me. Okay. Obi na ɛyɛ me. Me deɛ obi na ɛyɛ me. Nti mmaa no. Amekyia. Ɔpɛ Ayi ogya me yɛ deɛ a. Ɔpɛ koraa still. Ogya me yɛ deɛ a meba me senses mu. Kyɛ sɛ deɛ sɔfo no ɔka. Ɛn mamekyia mamekyia Okay, me kɔ. okay. Ɛnyam sɛ Sunday ɛyɛ Father's Day na yɛntumi ɛnsa mbɛwehyi nti. Yes sir. Mewɔ nipa baako bi a ɔfa Joe. Yes sir. Ɛwɔ Gateway Gardens ɛdidi bi a ɛne Yes sɛ sir. tech school ni di anim hwɛ. Ɔfa Joe. Me papa firim. Papa firim ɛne yɛwia deɛ yɛbɛyɛ meeting. Ɛnyɛ asɛm ketewa nti ɔfa Joe ɛwɔ Gateway Gardens. Right. Ɛdidi bi a ɛne sɛ tech school no ɛyɛ opposite me ma no. Happy Right. happy Father's Day anaasɛ agyapa ɛda papapaa ɔho. Right. Right deɛ ɛwɔ mu no no na afei nso um, wokɔ Toase a Yeah. um, me ankasa me sewa me sewa ɔyɛ fashion designer uh, ɔno ara na agya wohu sɛ mete radio so anaa TV so a Yeah. na wakeka ngu mu de ama me kama Yeah. mekɔ obiara hɔ Yeah. yɛfrɛ no Janet Baby Viva Okay. fashion setter Yes, Mo- ah. ɔtani ba Fantastic woman me paa. me sewa no ɔden paa Okay. ɔse ɛno a na ɔfrɛ me ka kyerɛ sɛ program no Yeah. Yɛsɔ tie kama. Nti adeɛ nti ɛne yɛtie a mo deɛ mo recommend yɛ na asɛ mpo. Okay, yɛ recognize ɔmo. Ah, ma recognize no ma kae no sɛ ɔne ne ma no nyinaa. Alright. Nyame ɔnhyira mo na ɔnyɛ ɔmo kɛseɛ paa. Bridget. Bridget, Bridget na ɔfa asɛm no. Okay. Nyame nhyira. Thank you. Nti yɛwie ne saa no deɛ yɛmfa happy Father's Day soronko paa ɛnkɔ mfa ma the CEO. Era Ɔsɛe Mensah. Yɛ papa no mo nkaeɛ nyinaa mo tie nyinaa ma mo nyinaa eh, papafoɔ ɛda papa paa. Nti saa mmerɛ deɛ ma mehwɛ eh, sɛ mɛtumi apɔn a. Okay, enti mehwɛ na mempɔn na mewie a gyimie binom wɔ wɔ ha a yɛbɛhwɛ ne aka ho asɛm ɛyɛ dɛ ɛne ɛne ne kɛseɛ paa na ɛkɔ no ɔsɛ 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 sɛ ɔsɛ internal gyimie ɛno ɛno na ɔno Okay, so let's put it on record. Sɛ sɛsi yi Katakyie 90.9 Amansan de Rose yɛfrɛ me Nyame Barry Kodro Junior me breaking ma sɛ Ghana Registered Nurses and Midwives Association ɔmo 2 weeks longer 2 week long strike ɔmo calling it off as soon as possible with immediate effect. Enti ɛsi anɛsifoɔ nyinaa mo nkɔnkɔ yɛ adwuma ɛnyɛ akwadworɔ no. Akete bi ɛdwene ne ho a yɛde akura bɛyi kyerɛkyerɛ mu adua na wogye. That was just by the way, but the nurse ni nso ɛsɛ sɛ aban ne timi yɛ ma no. Ɛno deɛ ɛho hia papapapa. Anɛsifoɔ no bi brɛ titiri no ɔmo ɔmo wɔ nkuraseɛ nkuraseɛ ahodoɔ no. Ebinom brɛ o, Charlie. I side with you. Kusie pia wie yɛ busu. Eti strike no aba awie yɛ now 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 now. Sisi a me no kasa yi strike no yɛwie ti mo nkɔnkɔ yɛ adwuma wae. Kraman yi fɔ so na sɛ anyɛ yɛ fia nsa na ɔde gya bɛkum ɔde gya kum na sɛ amoa no a. Enti ɛneɛ na me nso mɛpɔn. Yɛfrɛ me Nyame ba Eric Odro Junior. Na sɛ Na anɔpɛ yi no na ɔpra Father's Day so konkɔm Elder Samuel Amte, Master Abdul Rahman, IB Clothing, asɛ ɛne mpanimfoɔ nkaeɛ a ɔmo tia yɛ nyinaa. Asɛm a wɔyɛ mpɛ nipa asɛm mpɛ nipa asɛm mpɛ nipa. We do respect you all. Me sorry so saa mmerɛ deɛ ɛberɛ no madi afa so. Nanso Nyame nti bia bɛyɛ fine. Aseda nkɔma production team. Nana Ɔsɛe. Champion Mugabe. Ɔdɛndɛn ne crew nkae no nyinaa yɛn general manager. Ɛnso GM anɔpɛ ɔbaeɛ no ɔtwa mfonyini no me wantwa me. Baa ne nyinaa no ɛno yɛbɛka ho asɛm yɛwie a. Ne yɛahwɛ baabi ɛno nso yɛde ne bɛgyina. Okyi akyi. Na afei bi a na ɔbɛma me biribi adidi na me nso agya mede ahwɛ me ha afa na ma call case no off anyɛ saa deɛ a straight to court. Ɛna ɔte ani bi sɛ ɛto adwom dɛdɛ bi sɛ asɛm mpɛ nipa o onipa. Okay, enti yɛfrɛ me Nyame ba Eric Odro Junior paa. Ɛneɛ ɔwo meɛ Charlotte Akua sɛ waa mekyia wa nɔpɛ yi mepɔn so kɔɔ n'anim biam. Na me ne manager akɔ akɔdi yɛ asɛm ɛnɛ mede ne bɛgyina baabi a ɛnni sɛ ɔgyina na afei biribi ayɛ fɔ. Nyame pɛ adwoa de ɛbɛsan so ahyia. Ne yere nso. All other programs continue. Stay tuned. Nipa wa asɛm mpɛ nipa. Bye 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 bye.